makasa free o jampa ma mintie o me yes kwai ni de hye me efikasiem ni de hye efikasiem ne so yo de hye kan no okay me de hye kan na de tense so kwai hene na age ado etoy uwi na ofiri mu no fikasiem abusuapanyini de ntam kase koto akonya no ye ne fie akonya kronkron ono obia ni chemu ewum nti obia mfa bibia nto na se 18 abusuapanyini eni ho kwan se osi akonya no wabra woni mu hwe 18 mo so ne ene na naije ado ohene na no wote so ans ofiri mu no ohena no wo ho no se abusua ofiri mu no na ho tedin no ye de frɛ no okuru no okay eni 18 mu no nti ebasa no ebedi foku no ye yense ne foku akonya no ntam kese no ebedi foku no mu nti ebasa yemfa akonya no nto na asase no obi anya so adwuma obi anton hwe wo so asase no so kuro no sase so kwai kuro no asase no so kwai kuro no ankasa ade sase no ade sase no mo obi anya adwuma wo so mo obi anya hwe wo so kopim se mo obi aso nton bi mo obi anton bi kopim se entankese na si wo no ye be yemade awi ne be hu ba bi a ye de ne pomasi bebesi okay osi se ye be si wo hene no ne hu so wo hene no ana bi 18 man efisi na chese busuakuo mienu no obi adi ade ni bi yeye fikasem abusua no kire se sokwa akonya no sokwa kuro ni ye wo mu dia enti 18 abusua ni kwan se omusi hene no to mu fanto na ofre abusua panyin wo se ya efre otumfo osetutu wote kokoso na mbomu entankese efre se entankese to so se akonya no ono 18 abusua panyin ni kwan se won nesi to won fanto eno nti eba sa no a ebeya prapere ya nikwa se wosia omusi ohene no wode kurowuru ankasa ntam kese to so kurowuru a wote kokoso ntam kese no ofrede to so nti omabu ntam no so ana omabu ntam no so azese galamse koso okuro ni mu so moton me kam chaze se skabia okuta obi a wo pasa tato bia be na bi okuro ni mu adenti senye umudia no umudi abro abafo ana sabi o sa de enya wo de ade wu hu no dabi na yasimi entu galamse ehifo na makwa me entu galamse wo abusua panyini 18 abusua panyini ya friend no say abusua panyini akwasi bedu wono na tonsa asema galamse fo one ne de hye de hye na wo kuro adabi o na omonte se santima wura santi hene se manya entu galamse wa santima ma adabi amanfo bi ede nyoma bi di agro wa santima mu eno ti so kwai ho no sa na omoye no ho se squad de ho ne se galamse koso ese aton ese anton e kura no se asase bi a gab e wo hu bi eduru 1 proton akota proto bi ene wo e wasiye ese o na da ne binum di agro school land benito wusu bi e ba beto flow level FM sabi nana ejeyado o school land ne to ena doctor bi ba say obesity school intena o land ni mu ena o de fama no ntutu so nsa ena na ejeyado de ho no ma no say obesity school dia are you okay with it ntu o de ho no ma no onsi school no na de se nya school ko no mu nwoma nya school ko no nya homa na ejeyado free mu no sa side one o chie mu na o de ma sa doctor ne say o meti school no sa side wo nyina no o matete a o moton and aside that no other side na kai na o de ma say kuro ni dia say anytime bia aban be ka say o peso ye bibi ma school ni bia no o de hono ma wo mu say aban betima ye school hono no benito usu bio e be see school to flow level ema e wo ho sisi blocks egusu nyina ila and aside that no asase ne gap bi a wonchen bia so e free say na Nigeria do e free mu no na busuafo bia yo hene nti do work chance bia timiton nti o matwitwa school land ni nyina ho aton na chese omo no obi obetia simbia na oton bi obi obetia simbia enti say ye can demarcations ankasa si ebeyi kwan atoa market bekwa ha
yebesi toilet wa ha ne yahyehyɛ kuro no kama no saa bi nkoso ebi ni kuro ni mu tinya surveyors ankasa na ateten saase no no ebi ni kuro ni mu sisi aye wo yi even say ote kokoso ka say ebia o ade bi beye na nya ne power no be use say ebia wa ye bibi wa ase nti honom nya say yifiri honom aye ni bi o kuro ni mu say asase da wo say de be bibia me baby a menten nwoma bia se ne say he me kan say wukọ estate junction asase bi pagya papa wo ya fidie ya so se asase no oba bi a ye frɛ no abawa sister wo se hano ne dia ne papa dia ɛna sɔfo bi wo krom ha a ye bo asɔfo bi dia na da ne boachi bi ni na sen krom yi mu ɛkɔgye asase ne asase ne dia na sante ne kro bia sante kotoko hene santema wura nyam kase wose munya adwuma no ye na menya mehwehwemu na mewie sisem ehwehwemu no a dia safata no aye ne dia no ya dama no sa papa na sa pani kasa wono osu obi aye na de hye wa santemam eno ti ompanyi yimu eno okasa asei eduru babi na fa babi eye adwuma eno de tabono to so ena sa bre ko estate junction e hwa ye din a wo be kasa asem no na wo de yie atu yie na so okoso kwai na ya se ya kan sante ntam kese na so so bebu mran entam no so dia ekwa bi so no na wo mo ankasa no wo mo ani anso ade wo mo anya ade na mo anya niye entam na chi nyina no no mo ton ma galamsefo entam na chi nyina no ne galamsi ukọ square asase so rabia wo from square asase so mfensi asampa ne dwono ekọ ne fufuofo so nyina no sese galamsi na ne guso a ukọ machines ene excavators ene workers gu a omu ye adwuma ba ene ma mienu bi ntino wo kroba no ntimi nko because obi esuru se ebede ne kra because tuo ne ne ma wo even nkrofo ho no ma wo mo guide a se wo mistake a wo de kra beto nkrofo be na guide soldiers for ho no ma wo guide SOMPA FM yasem soldiers ho no ma wo guide de samafo ye nye eso se fro se be yiwa no asama do so akwa a wo ma ye efe entankese be da o ora di nyankopon o da bi go di for manya se de me se de samafo ye nye otu se de ensam bi samafo ye enye yakwa ni abusuapani twetwe nkomo abusuapani bedu abusuapani wote me ka me moadwo yes so pani pom te say wote nyame adumo na so yekurakuram pani wadawroma sokwai sese nsensem ekoso wo no de na ekoso kro no memudwo kro no nsa asete sei yes ye ton sante hene sei galam sei mientu asantemem yes mo hokwa da munya nsu kra na mo anom mo koye nyina no sei honko mo te sei boa bibia ni ho sie bia ni ho aye ton sie o hene no te so wuye no ho yes ye akonton wonya akora se sie ho no se me kotona sie na ma kosi sudan ene ye nye hwe so ho galamse ni ho galamse me de mi hu se be ti se si galamse ho nti be ko ma bo mi bonkum hene kaka kire nam ti ye me ko ho tua na mo ko mane ko bo dawu ifru hon minim de akoso bio pani wadawroma se krom hano santemam hano se woni piase ewowura minim sa anoti se obi ani bre na woni ni dia apede na se wo kasante hene tam kase na wode to ade no so a adanti na se mubuso SOMPA FM sami de mingusun tu galanso obi ani wa ogusu atu galansi sir obi ku ai tu galansa ti be huni fakora ne yache no ya se school park nyina moton robo ade roba da ho obi ani wa ton bibia na school asase no a ye de ma doctor no eno so ya se mo atete doctor Benito yeso ya asase bia flow level a wato kama nyina moton
Yeboa eja. Yes, a blog will go in once a satron. Eja yeboa ya keka se nsebuhuru ni ka se obi a baby de nesti. Eti baby de nesti a oba keka nsem bi ni nsem bi no de keka de asero. Eti panipa se kokoba ne se. Ehwehwemu ayaye no ekoduru ye wuranim se entam kese a ye de ato ayetabono eda ho na samo abuso eton sase no na me no kase se obi kurasi amuni ko wura mu anamu twa bia ma no a panipa nti efe se panipa santema wura kasa ato nanum tuo kasa na mu busuo no ebe efe sa Eja yeboa isi yeboa na kwabra mo fa ye hwan office squad obi di charge bi abonana na senti na mebusa ne din no na to obi di charge abondia oni ene penipa kro na fe number na friend na me di minim sesi Abusuapani mefa ne se abusua no efam bi no ona ada no dia ba kasa pa na ekoso okronim dire me hu di ekoso ho wo ma ya pra konwa no akonwa nye wo mo dia ye ni akonwa bia wo mo nana bedi 80 years 90 years obi ani ho opre akonwa kwabra sompon ana tatu be di na eji ado usi so kwabra sompon be pre akonwa ni bia mani bedu ye wu anim edu ye wu anim no ye wu yi nana bafo bantuma hene tano so hene uhim ene hi fofo ko be se 20 em yetra asem no so yetra asem no so no judgment ni ko wiye se kobra frompo ni tumi se oba akudwa no ho nti ye burama na kobra ne no e jase hene ye pam kobra frompo gu o na je wuye na kobra frompo sa ni nkrofo sa be kan tam gu mi so manfa mo so ebeduru nse therefore ene sumankwai ye ko mo atranse de ka se enti na mam fantam na mo so mam ka se me wo adansidie bi wo ye krata ya se me ye di pay ye pam mo firi ho enti sa ta ka chia me kokus ene ne wo ye chia chama to busa me se me media ne hwan kwabra ne me se me ofa ene ye busa o say yaw yo kantam no so dia ne kwabra from pon ana wose won so onua won say na sa asem no ya transit otumfo ama ya transit ye di abura ma kwabra ne se mom nka ho agenti na ka ntam enti wo ka sa asem no o mu jamin na chiam kokus sama ye ya chi wo mu dudu ya so ma kantam hu ama ye ma wo mu yi mu ade wie no wo mu fa wo mu jampa ochie dua enan ema wo mu de dwato ama na napoku yo oye de ubohin utumfo de ubohin ma obe pa acho wo mu de chi atum agi dwamilu ye di ko si yewura du se wo mu de ko si yewura be se bosome ni atan be ka se krata no ni wo mu ni ye sisa ko se mu fufo no ye wo se krata ne kire se first dia na ya henfie ene na yesi a refum for krata yi ni ku se yi ni firo no we di wo se ne dia na me se me mfa mo so ne mo so kina okay Abusuapani asem no ya ka wie okay me kasa me Abusuapani me se me kasa wache obusa ma se me utie me baby a wo keka kono se o se mi busa mu asem na obi su wo bi a na on so abusa e da meto otemase eno ti pani ba ko wa ha opesu obusa wasem pani busa no na Abusuapani o ka se o revise na kwabla ne ka se kwabla rompon akonyo no dibie ba te memfa ma de be ma mo fase oze o ka se kwabla ne ka se akonyan kwabla rompon o dibie ba memfa akonyan ma de be ma mo fase yo ka ya kacha so boa wan ka se o dibie yi no de ma mo fase wan ka sa wo so wan ka ho wan ka se o dibie yi wan ka busua no onye moja ye pe moja ne ya busua nan amapa adwonu ya pan ena adworonko eni edi chukwa akonya
woman ye free squan ye bedi squan kunya woman kan jo mu kanta mu kan sa ka yen kanta mu sa kanta sa ojibi ni opanyini yenyina ne o kan kura ye yenya nkura ya ko ba fonte ne yehine wo no akwabna na kan ye se kwabna mpo akonwa no di bi but akonwa me mfa ma de be ma me wo fa ase na na dia oboa yo kan ye ka chen se wo ye trofo no wo ka sa asem no kata ni mu ho ba bia kata ni se wo ho the principal ahemfofo ne ko hia yi ni nyina se me ka otu fo ntankaze ka ntankaze se kuro ni ye media me jimi kuro so ye be ma fa boso ne mfa nkwa aheni mu o su dani dani ye wura ho be ko ye wura ho na me de me ka ta chire me wura na me wura ka me mfa mo ho a me gina ho a dia boso ni aka asem no na nsa se na o mo tone de enti wo huni me sanye ni metimi te me wura ho ka branda me kwa me sire ahemfofo ni bi me ye dia tu me wura nim na me wura ka se me mfa boso atoanso wa me gina ho na me dia boso o ton asieye me yawe na na je edu eyi asieye me wo ho damfkeo oyi asase man se ahoye asieye oyi asase man ase ho no ye yawe ama damfkeo afiri ho edi entina asase no so no mo ton mo si damien sa to aso mo ye na half se yenye ni fu na ma boden cha to so ekuro no ye ne yatimo yenim kuro no mu de ekọ ebe nyina yenim enti de o ye nyina ne yenim mimi frifikesie mo Abusuapanin wa hu se papa yi no emiem se ya nhwe yie etina nansen no me ya na mani agekwa efise sansem se bia amanfo bi nananum binom ede esai kuro no eturu ba bia me pa ocho enne me yare me ko doctor enti se adia se no nkroko ekubo nundu wo yare so ta wa se bika fre me na me meyi ano se me yare enne me ko doctor leke ye ko asem so me ko doctor okay na ne Abusuapanin mate wase efresi yeso yi yade me se o dia ma de nche mate na bi nundu na obabu se bisa me yeso yi yade hwebukum yeso yi yade okay china mefrew why mate no okay se oso yade 7 preduasa wo pani eno ntino wanya kaso yade no yeso yi yade nti se ne ka kasa no se mframa akọ ne yema china watoa na nanom se do a ofosu abo agimedin ebekọ animu pa china